Arefo ye mama kwa aba NYANSAPO dwumedie so ene ye demoni ababa bichirimu ewo Bosomtwi Asamang a ne nyina eye Asaman Omanhemaa wodane etoye no wono ahini anase no no Doti yi asene we na hwe Omanhemaa na wona wo hwe nana Ababio oyo Omanhemaa otoso mienu afiapem ahankono aduanan miensa ne mu ohwe ahemfie si woni nimfonyi esisi wono ma saabre no ena ye ahemfie no no mu nso hwe saabre no ena obedi ade NYANSAPO betimi agina so na ya kasa Asante ade Abahema won matena kunya so ache no no wani kan obeto so mienu we eye asuo Bosomtwi ho abakwasem kakraka no enkrontu atwa ho ahia ne bi na wo hwe no no ahemfie no enie afiapem ahankono aduanan miensa ene yeye we eye adehye abusua no mu no emampanyimfo bi a ewo ho no no na won betwa dancing kan kama ede saa hyensude a eye abai ede agugu won mu koma yede ekyeye enu nti enne no NYANSAPO se de edi kaka kyem no ya baba bepie mu ewo Bosomtwi Asamang a yede Doti yi a efa nana Abibio otoso mienu oyo Omanhene ewo Asamang yede ebremo adehye abusua ne bi emma mpanyimfo wo mu no na emfonyine da wono so a wani hutwa wisi ahumi no santem wo hwe ene ne ekon won mu nyina ekyere se ade ato won mani na won mani abre won so ate a wode hye pa ena eda efumi ya enya asem ketwa woka eko na abusua won mo asensude anase wo makraboa eye aboa eko broni friends bufaro eno enya asem ketwa enkro ni bi eye ya anase won mo nyiso chia wo mo no maje so ya duku nana wo mo ntia eno wo mo enyiso eno no enkro a ebi ewu mu no ne nyina ebi keke ka ho a yede ho nsem ba ne enkotie abakwasem ni nsem kakra oba edi tudwe Jama akoma yani abre yani another for me jama akona for I was at ani bra papa ana ayan munyam ashama akona busia ti mi makona ni bia ya akọ ma obia na ya mema ni ya manyina na na dance ma boni ma dede ma obia ya akọ obia nhyade na sabidu abua yecha ntisa na asamnetie nti se wohwe asamre ye ne mu ekasa yi kro na nkasa na Gyimah wudi kanye Omanhene a wo Bosomtwi Asamang ufiri Asamang Bosomtwi Asamang ko ba bi asuo Bosomtwi ne da no emu nse da nwapi wono na afi na ne bre aso a wo ba eyi na sana se wo ba ba bia ye Doti yi no obekọ na wakwa akọhwe ka ekire kwa miapia ne nkonwedin ene nana ade emu woduru trimode ka ekire kwa miapia ma remfi se yabono ahene ewo kokofu Asamang ho no a na nkonwedin eno no nana ade emu woduru trimode ni din ngasa no emutu yi papa na ade emu woduru trimode na wohwe de otiapa ka media na ye Bosomtwi Asamang manhene Bosomtwi Asamang manhene mesremo oka opemso amanhene no eho a eye Bosomtwi Asamang enye kuroketo a emu hene na eba na edu Gyimah wona odikan ewo eho no mo eno ntina yese ene ye enya senketo kuruwa ene aniwa chese kobene ene brisi ni tuntum ni dia himfi a etwa mentimfi na edada no kakra abra enyem ne ntweme ni binti ekambom nana Gyimah wudi kan eno no kuku Bosomtwi Asamang ebe kukufu yi tibinum kra efense kukufu Asamang a wokanisa won sheda anya funso bia na ko na nkasa de Bosomtwi Asamang ka kire kwame apia nana adi mu duro timude a tse enye asembecha pra
Omanhene ena wo bana wo dada no Omayensa enhwe asam kakra ayinti ntwene Amarim fi se wo mo eye ekonafo medical cancer wo chia wo mo ne so eye ya duku nana na enkrutu a ekonafo yi wo hwa abakwasem a eka ehun bi no eye banko imprem kona afi asokore mampon ebrekum kukufu aboso edumasa himan abenchem ena afi kekusunum dukwa ena bia ya kwanta wonu nya eka ekona ebusuafo na se wonu asefo no ho a Bosomtwi-Asamang wonu so chemu a enkunya no eye ekonafo enedie wonu akraboa ene eko abroni friends se bufalo nti na yese enye asantoto akokoduro ene agedie obusua no wonu ewu bipa Obahema ye kana asemi a wadane atwe ye ne wona ne Doti ye na abrewa etwa nani echi ni etwa gya wonni na afeye yakwa akotwa nananom ewo ekura na wasa akotwa na brabo eso ewo ho ne na Abibirem a wotoso mienu a woye Omanhemaa na Abibirem toso mienu ye Omanhemaa ahwefo na chese enu na yegusu a ye kuya enye asem ketwa pra nana edu Gyimah wudi kanye wona wote apakema na meka se eko na ebusua no mu na wonu fra wono akrabo aye eko na afeyi ngeziboni kan se bufalo eno no enkura keke kan obi na meka se dua ya kwantanom ne himanom ene ne keke kan ho wonu nyina eko na fo a enya asemputo ti se wo hwe Bosomtwi-Asamang na eko na ade hye ebusua no wono na wonu ediana na edu Gyimah ono di kanye waka ho na Obahema wadane atoyie na Abibio otoso mienu a wono eye Bosomtwi-Asamang Omanhemaa hwemu amfinhia be se adumu suni konanimu na obayi obetra akonya no so afe apema hankono aduanan miensa no mu a wonom sade si ahemfie de yi ehonom na ne Doti yi ne na yi ho tutuye nyina no ne ye dwo no ekoso ewo honom a empemfo kotwa na ni echi egya wo anyini na afe yahwe na yakọ akwakopen korabia no akoto anananom ewo ekura enti na NYANSAPO na yese ne ano Bosomtwi-Asamang na yababa beku ye ka na yese ehye Bosomtwi abato mpesua no emu bi a eben asuo Bosomtwi a yaka chem se Abibirem ato emensim hanom no abakwasemu no eno eni sutade a edi kanye free wo ba ade honom a ode ema English boni kan say the only natural lake in West Africa and only lake Bosomtwi and one bakwasem no de debi mobete na enanya nti na ye ba hanoma nana krechi kwa me apia nana ade mu duro trimude wono no na wono nso oka ho bi na da sebre no berema ba wasi fom nana edu Gyimah udikan esi efra pakemu sambe de woko gidi se woko hra brewe ni echi na afino ayamamre ene amane ese efata ede amabrewa na ya toaso ede afiri ho ekọ yenim ewo ho no ya na obi eson takrache kakra yenim se wo ye ntakra hene wede ntakra hene tani bi ewo kasa bi ese dodo na ni sande oson takrache dodo eni sande oson takrache ana bi Gyimah sakra ekura ho na nana edu Gyimah edne neche so hwema ansa na abewura mu no ye wo abrafo a wonu mu girigina ye de bre enom ne ade na ye de atwe age ekwan no ho afane afanyina nananom efemu na wo mo ede eba aha no no eye baabi a ye de abrewa nana Abibio otoso mienu Omanhemaa ewo Bosomtwi-Asamang ye de dano ti opanyini kwa akohwe nani echi aya amamre ne amane sefata ewo hono asa na wasa pi nti wei ekura eno no eho abakwasem no enya asem kutwa uhi se wo hene afa ne ho sei na wahye eche na ye de ahaban aya na abeho ena aya na yeta ehunu pa
a enye asempetwa na adekoko meko bi timi ye meko ene ade asema e kire ni bra ni bra abre ene asem ya atono ni bi pepepe ene hu na Gyimah iti so sese de eye asa yenhwe kakra Nana akɔhwɛ abrewani echiwi afei na woba na ahwefo waba no ababa baje akonya ewo baabi adoti yi na nkasa ekoso no ababa betena sia ma afei adehye no ene befo ni ntine bitwe ba ye no wono so aba no ababa mana na Gyimah wodi kanye Bosomtwi-Asamang hene wono mo ababa be mana akwaba wono aboa no abepa no nyechi eni so sanse ene yi oba ahema pa ne hema ena watu anana mo nse do a ofra ne ntima wotintini na wotwa ne de ahwe eman a enye asempetwa nti na yese eyi no otiyi no ebonu kotudwuma isi ne na so a enye asempetwa penti ene no eye ne bre se mi kankan mo sa ahaban no egurukun odibi abo na botiri ni mu ena ye hu se kojan so ebia bie mu a ni nyina na ekire ene bre ene asanya na ho fade no no tuntum na ase no eye kokwa ehu se okure bia bi podua bi eno so tuntum ne kokko kakra ene ebumu a eno enya asempetwa nana atena yini a woba no aba bagi na kunya atena se de kan ye no akyerema ena wono so ekyem ohini onya atena se ewie ewo eho no mo a aje se yeto so na yakode na opanyi bi ase bibi anwene bibi kakra wa hanoma enche yebekọ ne akwa kuti abra nana Gyimah odi kan waje na kunya dade yi enche ono so bese na wode akyerɛ na yahwɛ ne eti ni nyina ka amamre ene amane ne ho a eye adesua efa yenuanom ekɔ na ebusua ne ho a emudo yi enti nana praso ne ni abriye nana afanso ne ni abriye oh nana piasane na tomatre kuya abo twena ni ahwɛten se fadi akoya na kwabo kanu a kana na fama manye be twa fine ti ya betre no na so de nyame pɛ no ye nana wasan na montie me kakra matia nana ti bona fo mo ha monte mo aso na montie mo abode ahenya na
Adoma chokwe debri fadie. Na Adoma wonsi nso moham. Na Adoma waso sompa. Ekwana wudu nanse. Kona we kwa wo na be sikanya awam. Na sikanya awasabu tutie. Akura temana na Adoma. Kona mo tufu so mo na muye. Na Adoma debri fao. Kojana na wudu adrito. Mona sama mani ma debri fadie. Mona pressure ni trompe ma debri fa. Sakati pedra ya kulana na shomebe. E trompe se debri abwe. Babi wa shoma sadem. Ensu na niswa basa. Nana sanso ni debri fadie. Wabi wa shoma sadem. E tuwa se damabo. Wabri kisa lati niano. Ane friend wa samampa. Yadesho. Yadesho. Asama wa kwani mwa profesi nedio nyenye. Kakacha amla yadia kidwe na kuno. Wetu ya mwana na uto premi. Asama bodo nane. Nana wa boma dada. Nana da asigre jima dabio. Akwa jima sanpreno. Akwa na uto nansa. Nana atia fidia swane. Abache. Don't free Nana we make you a director. We make this a Miano. And a flower from Nana to Nankwana. Nana to Madras. Sana Wapano. Pajana me. I will near Badamana. A crossing Pinano. I will near Ufra dance. Nipple Papa, my piano. Adishye ahemafo enye asem keto akwa ma remfi se oye Omanhemaa en wo fra na ntimo motintin ntino yebetini aka se ahema won mo ehye na se no won nyina en wo so ato santin pie dancing kan kama si ena efe won so ko makwa akoma na Gyimah wodi kan ye koma na kwa aba ahema na fa won mo ho amamere ne amane kwa so amana ya akono ayefe papa dancing kan say anyway ne kan say dancing kan no wonu mutwa wonu mutiri no tinwi mpamcho mfanche ne nye wo muti wonu mutwa wo mutinwi no ma ne kofom na ya ase no na yese kenko no ingezi boni kan say round na ye jaso no kaka yese pudu kofi na afi no wonu mo ede ade tuntum eye sonko kwa enye ade tuntum bi akeke ye de atwa ase ne saa no mo ma kan yumun kama na ayefefefe wonmo ani hu wom ya wonmo ade ahaban mono egu wonmo komu na wonmo atwa wonmo birisi ene wonmo kobene wo foma wonmo beyi nananom mema wonmo na edi kanye na afi wo mababa ma na Gyimah wodi kan akwaba na wonmo aboa na pepa na nisio bi ansana nananom aba ahema nso wonmo atoaso na wonmo so aba ne pepepe se dia amamre ne amane etie ntia no eni yehu ne hei ewe ontimi enko na nanim ensempa boa orompa boa do nesi so wo be ma akoha wontuma kakra se dia amamre ne amane etie ne ese apra kuma ehu kese a ketwa na wobo na kese na ababetwam apapepe nyimu wenso eye asaso nko akiti omi enhwe kakra arefo baby ayedui no wo hwa eye adesiedi na ye bekire yi atese akrafo wo fie wonmo no na wonmo so aka aboma wonno ma adesiedi kama edi echi ebi eye ntoma ebi ya ahyesedwa ebi ya ahwenie ebi ye kente ebi ye duku de bonwo ebinom enso eye petia na ebinom enso eye enema bebra yisu se ebeboa amana na akwantu a wutu yi no watimi etunyi ebinom eye kopo obenum nsuo ebinom eye nsanfu eno no ewo honma enye asem ketwa we ye friend setane asotane kaneno na yeye eba ne sei na nanom no ena wonum eso saatane no me kire
nipa woda ho no ne nananom ne mama binum eye de ne to no ne ade wo nyina kan wo ye hu sadi tina pa bi gesia na ye hu jeni ye hu mako abrofo de ndi ne ade nyina ka de sidie no ye ntwe asa na kaka na de beti dia ma na so nte ampa na kwa ni dia da tu yewura ni yebu na so yewura ta ta tie amane kwa so e ma ya amane se ne fata penya na dia kwa kwa ma no e san se na na wa ta ku ni aso ake yewura ma mba ya adi ato wa ni na tan e fa ma no be ka ta tie penya na dia kwa be fa ma no Sabri brebia yedri eye opumso otumfo osei tutu a otoso mienu Dr. Raise the Poetry Asante Menra otekokoso ni nan esi okrewe ni obrawe ngoma so wono na de sidi amamre kwan so a wode ba ya ye ho amane e wo dwabonase na ye de akire ne eno ene mpanyifo eyi de akire Emare vise yaka se oye Omanhemaa eka otumfo se na hini ni be konkan ya wonum nyina aka ho bi esanse wonum sombo ede ma asanteman ene wopem so ankasa eno nti Omanhemaa ntimi nda na nto abra sabie konto wopem so ema na omeye amamre ne amane ese efata e wase se ntimi se unim de onim amamre na wote amane enso ase amamre ne amane ni nyina ni ti eno no eno nti ne neyi ye ho se nsi anemu wonum aba na wonum de ono so na de sidie ene ade e ba be kire e wo ase Mingina na fa ade ankata na de nyina aso okuta ne sastrada yewura de na fa to akomi ya ase abushia ko ade hwe e ma na eba mo so mon sastrada bisika futuro radio agency tena na ni ma ase madawo ma oye mpanyifo ahefo papadi chiama enka efa hene sabe de social na se nananam won motu apo ana etuneto amana muso akese ene Doti yie mi ono ahanomo ena yede esi won manya se so abra na Gyimah edi kan ye Bosomtwi-Asamang hene amana muso edi se de da ye koso ya ene pitri ebra na wiedu ehunti no NYANSAPO yenhwe di mbesi ano na ya sorry so ye best mo so best subscribe na wa share na like na waja wadwenche na adwenche na eboa ye papa enti ya ma remfi e ma remfi so say wo be subscribe de aman esanse ye bota etitu ni say amamre ne ho amane de ye ma no empa butiri ho na ye nkata moni e wo ho midin ene ebusua pani owusu aduom ye de mbesia na ye hye bi